Yo sabre yakshia ubibia. Na ne nyina ne se wohwe mfoni a etwa eguya. We de ye beka ne pose enema bi sei ene nyametumi ye. Am se ye nyina ye maame Kyeiwaa ene Nyankopɔn adom ne daye kotwe ya ne pitri. Daye koson ya ne pitri. Se ne Nyankopɔn adom ese omatimi ababeye kese omaye omayefro no bibia awia nsa esan se mobeka ya ne nko mobabeye na covid-19 ya ebebo mu no na nokora ne se emu nsem bia no ho me de beye futuo de ama wo awutie me nyaso na etie me ewiase ade biala wo beka to abraboso no kai hunu se enu ana bebam enipa bebre ne wona osore a sani nyame de mi besi bia ma peneso sani nyame de mi besi bia wonim wani beba ho so no na Nyankopɔn e de wasimuka ase wonte da sempanifo bu bebi se aye bida kraman aye bida wofia yemfa ensu nyame ye enko wirem ana ewia sempanifo na kan se efidada mu kraman we wode asem dada na eka efidada mu kraman wode asem dada ene kanipa hwa wonmu se Kyeiwaa wabre Kyeiwaa bre men kai mo yawo na me kai mo asem yenti amese me ne nyina ya futuo ne se mo be kai se encheye ena Kyeiwaa ware se na papa ne woyere a kire se Kyeiwaa nim ho hwe tinani ba ne ho so no na kire se third wife na ne sa na wakwakoto so anesa onim o se second wife sa na meka no ebra na ni ba na ho so na afi wo hu ye pe no si puoi eno ano no papa se wo sika so odin o fa wo ho enaja Nyankopɔn adom wode tu kwan akotra America buchiman wonim eya kasempa ma wo ho ese me adwa manu me adwa mansa me kwaku asante me kwabran boadu me Benjamin se ebe kanansa ama me ewu a menim se awurade be hye ne ho anuonyam e wo mabrabom tieniye se ebe kanansa ama me akowu a menim se me mekwaburochira bansa na mababewu se ebe kanansa ama me ewu mpa menim se meye wed nansa na mawu se ebe kanansa ama me ewu mpa menim se meye engagement pan to papa ni bi ansa na mawu Kyeiwaa wonu se wani onya kwala nanso nim wonyame acha mana so so na baba wa wasi so woseden e na wokasa bebre saa no ablantie wasi so woseden e na wokasa bebre saa no yemfa Kyeiwaa de mfa yemfa to ho kase wo wabrabom ese ne na tifie du kwara se urade ahye na onyam se ya se sara nyamfie adwokono wo ya ene wo nyamfie ahe susu di nkomo susu kasa ma wo kasa na obi bia no enye mpaibo ma wo kasa na obi bia no enye woni Nyankopɔn tam kitahodie na awurade a ohu ohia ni mobo no wo ma na so firi mfutuam besi mapɔ matena bia no wonyame a ɔma ɔsono aduane na ne wie mfiri aboa tatia no onyame a ɔma kwankwan da bi ade aduane kɔma wodifo no wo bepɔ no so na sere ne so no
Sa Nyankopɔn no ebeden n'ani aba behwe wo. Ensuro gina pintin. Ade ya na meka atwerɛsɛm aye me de wo mu ne sɛ wɔse ensuro gina pintin na meka wo ho. Meni Awurade wo Nyankopɔn mɛhyɛ wo den so mɛboa wo. Mede me tiri nifa mekura wo mu. Wonim si abotare ne wiase ade bi a wahyase no ɛwɔ wieye. Bibie ne wosa enwum bie ne ho abatena so aboso miensa da wo ye de betwam. Enti enne de aba nipa ka fa ho ya ma odin fofra ya to odin no ebe kakra no onwie be fi. Se nipa kura wo hu mu biem. Na ye be hu an se ka bia begina ye be hu an se awale bi etwagu ne ya se ase ono a asenye ono a waka kyerem se eye mmea me na Awurade aye me sei. Subscribe dwuma de ye de motivation ahyase fi ochena ekọ. Subscribe why na share what na obiya nya bi won subscribe ya subscribe for channel ko be start motivation abrem anopa nyame nhira obi bia wotie me nyame nhira wo na fagidi som na ka sempa fato abrabo so na Nyankopɔn ebe hu mmɔbɔ Awurade be sane afiri Zion aba beboa wo afi we be kwa wieye no na wabrabo sesa ti se wonem be ya adwen ba ko a ye nyina mom na yenka se amen. Wonim bomode na mon share dwumadie manenko obi biara on subscribe ye no on subscribe eda wase nyame enhyira wo eya comment box no ho comment fefefe efabra betum na de ohun ebebebo abrabom sa amen.